Exodus ti 25. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Ka kyerɛ Israelfoɔ no na wɔmmɛma me mmasoɔ afɔrebɔdeɛ. Obiara a n'akoma ka no nkyɛn na monnye me mmasoɔ afɔrebɔdeɛ. Na yei ne mmasoɔ afɔrebɔdeɛ a monnye no wɔn nkyɛn no, sika ne dwetɛ ne kɔbere. Ne bibire ne asaawa a ɛbere dum. Ne koogyan ne asaawa fufuo ne mmirekyie nwi. Ne adwennini nwoma a wɔahyɛ no kɔkɔɔ ne sukraman nwoma ne okuo nnua, kanea ho ngo, ɔsra ngo ne nnuhwam a wɔhyeɛ ho aduru, apopobibire aboɔ ne aboɔ a wɔde bɛsisi asɔfotaadeɛ no ne adaaboɔ no mu no. Na ma wɔnyɔ tenabea kronkron mma me, na mentena wɔn mu. Sɛdeɛ me ara merebɛkyerɛ wo tenabea no tebea ne ɛho nnoɔma nyinaa tebea no nyinaa no, saa ara na monyɔ no. Na ɔmfa okuo nyɛ adaka a ne tentene yɛ basafa ne fa, na ne tɛtrɛtɛ basafa biako ne fa, na ne korɔn basafa biako ne fa. Na fa sika amapa dura ho, emu ne ho nyinaa na dura. Na yɛ sika hankra twa ho hyia, na gu sika nkaa nnan, na fa tuatua ne nan nnan no ho, nkaa mmienu nifa ha, na nkaa mmienu nifa ha. Na fa okuo sene mpoma, na fa sika dura ho. Na fa mpoma no wurawura nkaa no mu wɔ adaka no nkyɛn mu, na ɔmfa nsoa adaka no. Mpoma no nwurawura adaka no ho nkaa no mu, onnyiyi mfiri mu. Na fa adanseɛ a mede bɛma woɔ no hyɛ adaka no mu. Na fa sika amapa yɛ mpata adwa, ne tentene basafa mmienu ne fa, na ne tɛtrɛtɛ basafa biako ne fa, na yɛ sika kerubim mmienu, ɔborɔ adwuma na fa yɔ, na fa sisi mpata adwa no tiri mmienu no so. Na yɛ kerub biako wɔ tire ha, ne kerub biako wɔ tire ha. Mpata adwa no mu na momma kerubim no nyi adie wɔ ne tiri mmienu no soɔ. Na kerubim no ntrɛtrɛ wɔn ntaban mu ɔsoro mfa wɔn ntaban no nkata mpata adwa no so, na wɔn ani nkyerɛkyerɛ wɔn ho, mpata adwa no so na kerubim no ani nkyerɛkyerɛ. Na fa mpata adwa no si adaka no so. Na adaka no mu na fa adanseɛ a mede bɛma woɔ no hyɛ, na ɛhɔ na me ne wo bɛhyia. Na mafiri mpata adwa no so wɔ kerubim mmienu a wɔwɔ adanseɛ adaka no soɔ no ntam maka wo nnoɔma a mɛhyɛ wo sɛ fa kyerɛ Israelfoɔ no nyinaa. Na fa okuo yɔ ɛpono, ne tentene basafa mmienu, na ne tɛtrɛtɛ basafa biako, na ne korɔn basafa biako ne fa, na fa sika amapa dura ho, na fa sika hankra twa ho hyia. Na yɔ ɛho mfemfamho a ne trɛ te sɛ nsam hyia, na fa sika hankra twa mfemfamho no ho hyia. Na yɔ sika nkaa nnan, na fa nkaa no sisi ntweasoɔ nnan a ɛwowɔ ne nan ho no so. Mfemfamho no ase pa ara na nkaa no nie. Na ɛnyɛ deɛ wɔde mpoma bɛwurawura mu de asoa ɛpono no. Na fa okuo sene mpoma no, na fa sika duradura ho, na wɔde asoa ɛpono no. Na yɔ ɛso nyowa ne nyowaa ne nkoraa ne nkuruwa a wɔde bɛhwie, sika amapa na fa yɔ. Na fa kyerɛ paanoo sisi ɛpono no so wɔ m'anim daa. Na fa sika amapa yɔ kaneadua. Ɔborɔ adwuma na fa yɔ kaneadua no, ne nan ne ne dua, ɛho nhwiren nkura mu, ne kukuduuduu ne ne nhwiren no mfiri ɛno ara mu, na nsa nsia ntuatua ho. Kaneadua no nsa mmiɛnsa ntuatua fa ha, na kaneadua no nsa mmiɛnsa nso ntuatua fa ha. Nhwiren nkuramu mmiɛnsa a ɛte sɛ sorɔno deɛ wɔ nsa biako ho. Ne kukuduuduu ne ne nhwiren, na nhwiren nkuramu mmiɛnsa a ɛte sɛ sorɔno deɛ wɔ nsa biako ho, ne kukuduuduu ne ne nhwiren. Saa ara na yɔ wɔ nsa nsia a ɛtuatua kaneadua no ho no ho. Na kaneadua no ho nhwiren nkuramu a ɛte sɛ sorɔno deɛ nnan, ne kukuduuduu ne ne nhwiren. Na kukuduuduu nsisi nsa mmienu mmienu a ɛtuatua ho no ase. Wɔ nsa nsia a etuatua kaneadua no mu no ase. Ɛho kukuduuduu ne ɛho nsa no mfiri mu ara. Ne nyinaa sika amapa na ɔmfa nyɔ no ɔborɔ adwuma biako. Na yɔ ɛso nkanea nson, na ɔmfa ne nkanea no nsisi so, na ɛnnɛre wɔ anim nkyerɛ fa hɔ. Na ɛho daawa ne ɛho nso nkuruwa nyɛ sika amapa. Sika amapa dwetikɛseɛ biako na ɔmfa nyɔ. Ne ɛho nnoɔma yi nyinaa, na hwɛ na yɔ no sɛdeɛ ne nsususoɔ a wɔde akyerɛ wo bepɔ no soɔ teɛ no.